Good morning and happy Sabbath, church. And a hymn of meditation, 330, entitled Take My Life. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my hands and let them move at the impulse of Thy love, at the impulse of Thy love. Take my feet and let them be swift and beautiful for Thee. Take my voice and let me sing always only for my King. Always only for my King. Take my lips and let them be filled with messages from Thee. Take myself and my gold, not a mite would I withhold, not a mite would I withhold. Take my will and make it Thine, it shall be no longer mine. Take my heart, it is Thine own, it shall be Thy royal throne. Take my will and make it Thine, it shall be no longer mine. Take my heart, it is Thine own, it shall be Thy royal throne, it shall be Thy royal throne. Take my love, my Lord, I pour at Thy feet its treasure store. Take myself and I will be ever only all for Thee. As I sing this last verse now, I want us all to think about the words. Let it minister to our hearts. And mid-tono, let's all sing along together. Take my love, my Lord, I pour at
Umaye na unyame ase sanse oye nadwe hoda. Muma Philadelphia safuma ene nyame ase sanse oye nadwe hoda. Woni munyina ba ya adwen se de nyame ase. First reason is say o wonkwa ohome kwa ntuaka. Ye tosumi enu ho wote se wo onyama nyetam kwa anware. Na wotwe nyina mu bi anyama nya bia. Yɛne yɛ mma, yɛne yɛ nuanom, yɛne yɛ yerenom, yɛkɔ adwuma ba, yɛdidi, yɛda, nyame bɔ yɛ ho ban. Na kyerɛwsɛm sɛ ne yɛne honam ne mogya na ɛnya, na mmom ne mpanini yɛtumidie ne honhomfi ne wiase so mu etumfoɔ na ɛnya. Nyame bɔ yɛ ho ban 24/7 yɛntua hwee. Momyɛ na nyame ase na wei na dɔ yɛ hɔ daa. Ɛno nti yɛda nyame ase a na wɔ sɛ. But say a far moment now you recognize the sovereignty of the Lord. And until you are sorry. Now fe Lydia ne Amos abato and you am I before Jehovah awful throne. Obi an sorry, the emfa can fe ni dear son a male radi, sunset a radi aye be am I. Your bell radi and my see this throw any dear bell radi any. Near the home poor tear radiasem, near the home concrete and asem. Eddie Nasamia Juma. And to me, yen yakum and I ain't tea. Now so to no wakumamu. Now was saying I'm on so one showma. Now I'm pap, now Miss Beshawma. On me and tea on. Se ushia uma ushiraye. Intim so already yesu fansa to okra biara wason dem haso. No mo wozum so. Fansa to biara so already hwie nhira bofu gu yen so.
awurade ɛsrɛ afansa to wɔn so obi a ɔyɛ adeɛ yi firi hɔ obi a amaninya yi firi hɔ obi a wɔsu frɛ wo anɔpa yi awurade ma ne nsa nka wo nsɛm nhyira no ho sɛ awurade ampa ɔne ɔde ahyia na wɔahyira no anuonyam ka wo din sɛ wayɛ saa ma yɛn Jesus Christ din mu nti amen pamkyɛw ne deɛ mu ntena ase bɛda nyame ase sɛ wame akwanya na afei yɛne no ɛbɛkasa nyɛ asɛm tenten biara ɛnɛ na deɛ mepɛ sɛ yɛnyina susu ho ɛnɛ yɛ see worship emphasis week na meda asɔsɔfoɔ ase meda mempanimfoɔ a mene wɔ mo hyiaeɛ ase see worship foɔ ase sɛ mo so wɔma nkwanya sɛ me so mene mo mɛkasa meda asafoma ase mo ne ha nka hyia da mu ha mo ne ha ntimi nkasa nkyerɛ nkonnwa wɔyɛ adeɛ mo sɛ mo gyina ha na hwɛ mo a mote hɔ yi a ɛhyɛ nyame animuonyam na ahomka so mo na nyame ase na wɔyɛ na dɔ ɛhɔ daa kyerɛ sɛ aseda ɛsan atɔ so bie wu nkwadaa no bɛgyina ha to nnwom no aka makoma yie papapapa I'm say 2 days ago and 3 days ago I'm in the middle of nam te sɛ nkwadaa no ɛsua nnwom no nkyɛre bia o ani ade koraa nam so no ano nam ho bia te wɔ nkwadaa si ato nnwom no nyame nhyira mo papapapa mo adwuma pa a moyɛ na nkwadaa nso mo ahoka honhom a wɔde yɛ nyame adwuma mo ntoa so na kyerɛsɛm sɛ mo ntintim na mo nhim mo nkɔ so daa wɔ awurade adwuma mu na mobra nyɛ de bɛn ɛnyɛ kwa sɛ ɛwu so a nnwuma bɛdi akyi sɛdeɛ ɛdi sɛ nwoma no ɛka no no ɛnɛ dadua yi mpɛ sɛ yɛhwɛ adeɛ kakraa bi ɛwɔ hyɛɔsɛm mu na sɛneɛ yɛne a nyame afrɛ yɛn nyame akyerɛ sɛ yɛyɛ ahwɛsofoɔ sɛ ka sɛ ahwɛsofoɔ koraa ɔne hwan ɛka sɛ obi yɛ hwɛsofoɔ a ɔne hwan sɛ yɛde ba ade a fan sɛ yɛne yɛka nkasa mu a yɛbɛka sɛ obi a ɔde biribi agya wo sɛ hwɛso ma me ɛnyɛ wo dea sɛ wɔ hɔ na bi a mede saa de wei asi hɔ ɛsɛ hwɛso ma me yɛkɔ aba ɛsɛ mabɛto nsɛ ne ɛsitie saa ne nyame ayɛ yɛn ɛnwom a yɛto yɛn nyinaa ɛkyerɛ saa Sabbath school yi ahyehyɛ Sabbath school ɛhɛ ase kyɛ sɛ it blows my mind sɛ ɛne adesua yɛsua nyinaa kɔ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ kyerɛ sɛ nyame hɔn kronkron ɛne n'adwuma wɔde hyɛ adebɔ ase na ɛhyɛ adebɔ ase no Genesis no yɛhu sɛ mfiti aseɛ wankasa in the beginning obi antibi make statement was wankasa mfimfin wamfa start mfimfin na wankasa ni twa toɔ no na mo wɔse mfiti aseɛ no onyankopɔn bɔ de bɛyi ɔsoro ɛne asase nyame ankɔgye nyansa amfiri obi ahɔ nyame ankɔbɔ obi ahoɔde ho mmɔkɔ no nkɔdaa no pamgye wo de mɛsan ba biam nyame ankɔboro ahoɔde amfiri obi ahɔ sɛ yɛ ne ka no mu ɛsoro so mbɛte aseɛ nti mɛbɔ mɔdena sɛ mete bi a mɛtumi de twi n'aba fam na metwi borɔfo nso mayɛ no adeɛ kakra sɛ bɛyɛ mo so mbɛte aseɛ wɔho Yesu awurade ɔbɔ adeɛ no wankɔ say, oh please can you help me, somebody can you help me, ebia mpa sɛ I don't know, can you help me, can you do this for me? Yesu wanyɛ saa ɛno ara nso ɔkaa so wemra na aba sɛm bi a na meka ne naano na ɛyɛ meserea na ɔse scientists bi na prove some challenge nyame sɛ nyame ɔmɛtumi abɔ nipa ayɛ saa nema na nyame sɛ fine nti yɛbɛhɛ ase ne abɔ nipa nti ate ɔmo obiara yɛka de so ɔmbɔ nti wɔn di mirika ne nyame sɛ hold on yɛm ɔnkɔtena nyankopɔn sɛ before sɛ bɔbɔ adeɛ no because wobɛkɛti nipa no woakɔfa wo dɔteɛ fa bɔ nipa mɛ afei wɔn nyinaa na ayɛ de alɔkɔwe dɔteɛ no wɔn ne bi sɛ wobɛtumi abɔ nipa deɛ abɔ dɔteɛ na adeɛ ɛyɛ de bɛyi wode yɛ nipa nyame na bɔ wiase ade bɔ adeɛ nyinaa wɔde ne ho nyankopɔn ɛna wɔde saa nneɛma nyinaa egu hɔ Adam tee n'ani no
na bibia wo wiase bia nyame ayo Adam tinan di obedie bebi obeda ayi obewade no na awurade ayi ni nyina amen wa a chira say onyame ne owns everything in the world and so ya hweye die wodi nyame die nyame dia hye wonsa de wode yo trust me offer sinking kama and some banking kama I was say didi o say ye no mu ye de ben ye ni nyina mfa nhye ho an wonyam adintra sanse wona bo ade ana odi ahye men sase menhwe so se ye tiase a ye behwe sikasem yi ye tiase a ye behwe ebre yi ye tiase a mehwe ma no kasa yi me bra me bo behwe ne yi sanse nyame yi da bi esi ho a obebu yase na atani o nyame yi da bi esi obebu yase na atani na eme dese nyame afa me se me na juma bi you can't still worship ni bi no can say oh sika no it's not about money, it's about everything be a fire hu bia okoda sorry no ya hu me nkwan fo na sa me no mi no ye hu me sa no hwan tuaka hwan na ba hu ban nyame de ma wo so tie mo say he can create and he destroy na mbe so bajo nkwa na afro nsam sisi a obaje ade ba kwa ma ba wiase me nkyere bebredi enso ma kyere kakra ma hu ne se bread ba wiase ane bread kro embu ye hu ohunu ta ma me wo me kai esem ba bai yo bato nyu ta ma ye wo no na blizzard kese pa na mbɔ mpa yɛ sɛ me na me yɛ de benya baba enya me boa ne wo baba me se wani ene nim New York no wo fa 4 trainer train 4 enam so sa edu 167 na yesi ne bia ne apartment wo ni na me se che se ahoɔden ade am de free downstate hospital ba fie no ya de gie no na che se ebroma ho ebro menti ase so enti me ko no na snow blizzard babia ice ne man me tisa me tia de san so no me sane aba fom se no o de pa me de mu asa me na kwhye na de ntem me nam ha nyina woro enso mante me na nyina woro enso mante sanse nyame adom me baba me ni age nyambesa me tia sense enso nam me ye yo nyame ene we sa de no de ma me ni age enti saade no me nua bre sɛ me hwɛ ne yie sapepe no bia wo bebia nso etie nyame na abodi bibia hye yensa wo hwɛ sɛ me no mienu ade a ɔde ama ye no ye ne begye ho de santo so mienu ye hwɛ ne yie sanse ye ho akontabuobu sa ababa ye ɔde ma me se ma hwɛ ne yie a amana anhwe se onyin dumba meso so onyin no abɔ ne bra metua soka sana wo so obetua soka sika nya media ma wo ye onyin se bia obɔ dɔbɔ na wonya osika anje saa o nyame ni sika na ma wo etim wo dini a wo mo se se nyame di wo si mpampansuo bi a se wo boa wo mo wo mo wo no ye bebu hu akunta wo kan a friend say welfare ministry a wose nyame ahyeda ade wo mo ahiafo adwedua yimu se be na nyame afa ye nso ahyira won ti bibia nyame adama obia no nyame hwɛ sɛ other people will benefit from it wo bre atampa bia na nkɔ asɔre ha wonim sɛ nyame abɔfo eba hyia dem ha se hyia 9:30 nya ɔso asan ye nyina kabom nya gitu mu ɔso asan no sa tam no nya pepepe no nyame abofo no ha won ba ha no banya nhyira no mkɔ mumye nya hweye ye bre yeso me awonam dem ho oh kan bi na yeden mpanifo se emfa ho efa toa me musa aben ene wenkura ne entiase sa woka se I don't care eventually na say enu brebe no obeka
me nursing to verse bi na sorry director bi what the ade by also be decorate or decorate baby me adwuma na what the maybe tete da ho ba ko struck me pa or say we all have choices to make. We all have choices to make, but be careful what choice you're making, because eventually you pay, or there's consequences for any choice that you make. Choice be making, and there is a consequences. Yes, I'm kind now, so I'm cosa. Be what uchusu yenuano at the Emuapa bro. It was what a chain at the Muapa bro. It was what the Muaboni bebro was a chain the Muaboni bebro. Amen. Power the Asha once. Amen. Wojuma. Was it Fabi? It drew a brother so it your car. Nyame is so wonderful. Wokwe any class wa se so be mo asase na so do a ye ma me beto ye no o se do me yenche abusan che say you divide it into 3. Mami o just asase ma wo no ono be fa 2 ye de odo eno a ono hwe twitwa ni aburo ni ade nyina no afa 1 eto be so o se abunu sabe wo mo a odo mo nso timi ye dene kakra o mo se na mempene o mo se abunu yes e be chem 2 wo de half nso me half and into o mo chichemu o mo do afuru nu yen se e ma me no msiefo mu enko ye de bibia anye hwe bankrofo no bedo ahwa aburo no ade egu ho ewia ne ye ne ekọ ne ye ne maamenom kọ no mo cha aburo no mu ya fa ye maamenom de abafie no so ha afa half banyame de amount say chemu do just bring 1. The creator say only 1. Ta ho ni afa ne edi ya fa ne edi intua 1 bituma bie I say mfama o record no e wo so je say no ko school ye ka cho say enso he na wo se menye e ma homework wo se menye say ye mo so he na ye no want me ampa ase a o transcript de na ba so say f ne beto so nyam say nyam so ma ka de niema nti wo wa dwen say wo mfa ho de a de bi e ba obetu ya ho ka me ma sorry ya so dwuma ma menye nyame de life na ma wo de na wo de yo da bi ba babu ho akonta ba nyame wo ho akonta me bu me de ho akonta wa ho na de tie ne se ye wo hoi me mintim akonta ma mema cause say tie bi obi abu ne de enko ene de wo ye no e call record so and de me ye no e call record so ndi entim transin ka transin ye de pebia aso odene e ka ba ku no ya odi ya no edu ba cho sam se de oja no oneni an kwana wa asase a wa de ma wo nso akwale bia ba ya no so beti etua ne do maame no opa ka on fanya adwuma no eso ka tua nsa beka ahai asase so na asawsan yan soro ho moma ya mfa homadan katakata ye ni se me ye Adventist na me ye de me pebia me de me jama ka ameka de me pe na mano na anu nte ye nkrampo na me kan sam wa na me so nko na me nko gida ba bi na me ade foforo anuanu bra ye dro adum pempenso nya me so na ma no anu nti nyame a me hu se me Oppong-Sasraku me na koa mini hwe na mini hwe urade enum so menya hwe but odo me se odi ne bia hemisa se me sra na hoode na osi busa ugina agenkwa homoa na omoa wo nyame dia hye wonsa no obeboa wo amoye nkunidefo se ye ko epenko a dia enti ye ne wo hia dem ha ye ne wo zum so ade se kesi a mesre ne se momemfa nyame yi enyamsom a serious business won't better nyamsom na wonye sei so some kakra eka say
ɛno me ɛnka deɛ Onyankopɔn adwuma yɛ dɛ biara sɛ wobɛyɛ a yɛ akonta no nnwom wɔse nyɛ kɔtɔpomponi ɛnta yɛ dɛ ɛnkanta abɔɔ no ano wɔsom Nyame a yɛ dɛ som no ɔnsom so a na wɔatwe ho ama wɔn a wɔbɛsom Nyame a yɛ dɛ asom Nyame. Anuanom sɛ yɛnim hwɛ koraa no a monhwɛ deɛ sɛ ɛberɛ yɛ duru yi. Monhwɛ Ukraine. Yɛana it breaks my heart. Akwaraa ketewa bi wɔsu saa sɛ where's mommy? Kyɛ sɛ wɔka no Ukraine wɔn translate in English. Wohu wɔ maame. Sɛ dɔm bɔ fie yɛ korɔ no sɛ maame twitwa mfa so no wɔwu so ɔyɛ dɛn am sɛ dabɛ wɔte tɔ no bi fa no sɛ wɔ maame wɔhu no. Awo deɛ nte sɛ monkae Ukraine ɛne Russia awo nte sɛ ebinom ɛda adagya awo nte sɛ ebinom baabi da ne nyinaa yɛ signs ɛkyerɛ sɛ Jesus Christ is coming. And so yɛbɔ sɛ deɛ ɛpɛ biara na momenka ho sɛ kyerɛ sɛ Noah time no nipa didi na ɔnom yi na wɔgye sɛ wɔyɛ biara kɔpem sɛ suyɛ ne bɛfa wɔn nyinaa. Mesrɛ mo momentake Nyame very serious. God is coming and God is sealing his people. Nyame ɛsɔ ne maa no. Nyame ɛsɔ ne maa no. So sɛ wote wɔn asɛ wofi sɛ wode nneɛma bɛdi agorɔ a Nyame deɛ wɔnka ho hwee. Ba wo hunu no na wodi ne nkwa nwoma no mu. Ne Nyame agye ne ma. Timi de ahobrɛsɛ mesrɛ sɛ ne wɔ ha nyinaa. Yɛne wɔ ne zoom so. Ne yɛne yɛtie nyinaa no. Momemfa ahobrɛsɛ me Nyame anim. Na no kwafo ne wahyɛ bɔ no. Adam, Obasas, let me just go back again to Adam. Yame bo adi nyina wie no. Yame hu sɛ yɛ sɛ de Sabbath good ma yɛ no. Adam hunu ba no mu de Adam kan was so beautiful. Yame sa no dwuma ɛfɛ. Mo mama nyina nso nyina no mo hwɛ wɔ mo. Yes, so beautiful. Man mo yɛ beautiful. So ne Nyame de share ne sa sɛ wo ho kanini na de sancha Isaiah de say have dominion over the fish, over this and everything that I have created. Nyame de ben ade share Adam ase. Wow. But Nyame nyesa o isha kwa now he has to run an accounts for what is going to do. Adam kwaya bone no. When I saw ketuya. Nyame semfa saa de wo nyina me de ama akwa. Ade wo de mfa sanka. To say memory. Nyame said the answer see de mi ni ene okom da fo fi a. Excuse me to say meka. The answer see enom ni enom. The answer see de ni edi. Wo kan ho. The answer see the answer kan ye de say ka. Busa wo say babu mu infan na wo. Nya bibia ne bitima chamba bia wo. Ba yemfa hobrase nti Nyame asem. Nyame e ka say Lord mfiri wo no obesa kuro no. Na ka Lord bitima busa say de na obesa kuro no. Tamben ade nti asem mfiri a. But Lord wanya sa. Lord ne yere age asem tumu. Na afi o kan chosam kwa o say mra Lord to twentwe ne na ase no. Abofo no so ne nsa atwe no. Na sanka bi ko ngon ko be yira. Ewi asem mu nimu niema na age asabaya mu. No abra no o kan adim komsha. Wasin pa bebrebe gidi na mra ne chere ye nti no. Dodo no agidi ana yedemi adwoyi afi mu yira ha. Yatame me dasem mu ache o. Yatame mu ache. Moma emfa yatame ache ne hwa ye ho. Ane de emfa hwe mra ye. Na mu Nyame pe wo no a wo esitie. No odina se wo mo de asama aye adwuma. Ane hwe wo adagye yie sa no chosem ka no. Wo se mo me hwe adagye yie na bre wo mu ye de be ebrebone. Nyame bo ade no. Wo de kwa ma Adam. Nipa yirai sade no ya da so hamadwene na say it blows my mind say can Nyame betima eradicate nipa firi ho na kwa yesa foforo ba Nyame anya sa. Praise the Lord.
Oma Adam's second chance. He's God of giving chances to people. Nanka ogasa Adam ade wayi adi pa di anka me momudi a ka me yene firi ho. Nanso nyame anya sa. Nyame ma nipa another chance. Now ahene mu hene ne wura mu wurade a wono ade ne nkwa ma wo no. Wasansi wa name say, okay, punishment no kwa no. I will take the punishment on your behalf. Wofa akwate biato no ho so no wu anu guase wu e ma me no mi no. Yentua sika bia o. Na Paul kwa ka say moja no honam ani agina antu agina. So ho ye ne nyame ankonvene meeting bi anase wan ankosre no se wo magye yen. Ono a oje yen. No sane nkwa na se afami bi wo. Was a free obi obegye die bia bonya free. Salvation is free. Was restore to ourselves. Was obasani akotena heaven. Ade e bonsam ya ba akono no. So nyame am a chance. Na onya kwanko hobi ne nyame am a chance ensane ntena. Obasani atena bi on. Eye bonsam ya. Enti no afa kwa bia so say. Akwa be fa so besan bia no. Ama so wayira no. Wono wayira no. Wo fa so no. Ti ode djama amo. Or the chrono, or the huhie, or the dis, mpapemu, ayaka, any yakika hunina. Or Tim Infantino groups, I so who so can say, Yenny a tincha a gugumu. Where near Sanya Benas work at you? That's a sacred so you made the betchay. And T. Yame has a menumi, you better around T. And then you want to soon. No to 40 times, no one say. As a semi transmit already. Submit my transmit already, just a brilliant action inside. I'm on Pachabra. One who said, if we are say 1 5 1 Hamensa, a 2 million, we are still. We have only 2 powers. So bonkum, and I won't find. In film be anyhow, nothing for me be anyhow. You know, and that could be your last day on earth. Since I want to say, Debia died, Debia the better one. You say it's your last day on earth. Young fan said, what is your cancer? You say, a noble to name a year. What would you do? What would you do? I feel as well as the main Casano, one Casano, who are on some side. Men fan channel, who are on some side. Who already is into their channel. Yami embrace you to no cuckoo. Say, I'm a batch or two. First and second stanza. Or say, Jimmy Bra, the leader to you, and you name the year. Jimmy Bra, you are, I'm fine just a batch of women. Yeah, mon project west in my some much my and the bedroom pump job. Don't come back today. Me don't know say Gemini nama ehon mahonya Harry. Nan so wani. Ma ahonya Harry o awurade. Gemini Jamene mamento ejuma wodada.
to Juma with that, already. Mehene, mention your mouth with that. Many of your mammy, Mamfantoni, me wire. Now, Twasso, ever Twasso me and San Jose, Gemano Fafa, now was Sempa and Shemuma, Gemene Medjute, Emuba and Pomerenfa, Emuba and Pomerenfa, Sicao dia mammy, you are the Memfa, causes him woo up Memfan Cobebia. Already for some passion muma, I know did the atrono, women serve this one fashion muma. I know the cans and woman for one seminal, they are rather fancy Mishemuma. Young year, already who are dancing. As I said, with the dear radio, you see, Cassia, this is the radio, a baby baby who are conta. Was a mobile for men fat already. Until I already jet. Gemano, Gemani, Gembibia. And now, so I say, Jimmy Do, Meurade. Pamcho, I say Jimmy Do, Meurade. And Yami dear Bio, Jimmy Kuma. I would the ampa. Now, anyway, da ahimya. Oh, Radi, Gioje. Abewa himwa. Oh, Lord have mercy. I do mra, as I say, I do mra. Because I'm Bachobra, they can't test me. I can't chat to Mammy, the emphasis on memory. Test by Kwame Jay, Midi Jow, me home, I'm the Jay, or Sanka Fokan as MB. And I'm better, more of a second Kamai. At least that's not so Sanka Fong woman to do me, you know. It's a moon crown. 13 to 14, Kamai. 13 to 14 patch or Kamai. Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is man's all. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil. Amen. Amen. That's it. Let me show. What's it? Assembly ye and say. So unyanko pone de ben, dinim ransom so. Esan say, Yami de bias wide, the bubu you sing in the bay, attend Papo, bonio, no ye. Yamedi Brano Amame. Or those who the amount. Bre, Sika, talents, be beer, Yamedi amount. Umi use wisely, the Odemai and Umi Musano. Now the opposite Yamfanyo, in the Madu, Sanse Bibi Bar, Unyame, Ubu Wakunta. Mijidi passe, Sembi waha, there's a beer, maybe a chamu. Nanko Fenya Samyafi. Or just a one, yes, and Yamin Yamauyan Basa. God to give you another chance. Usaka Yameba Joe. Adia managing a mo de biam kasa asem say adia manage nanka adia manage nyam krisosom ho no nanka manage kremosom ho pa nanso mo na fafire ni ho kremosom mo na fafire ni ba obanya me side dia mo na fafire ho o ma chance over chance just a chance over the mouse menim ebra meme de tu betwa nanso nim bra wo de betwa timra nyame de bra na maye na yenim se bu ho akontai mama yenye nyame mu anyansafo na yemfa ebra ni nya adwuma se nyame no hwe no opɛ no eduru ho dia wona de hye wansa kwa me begina ha mini how bia ati se okɔ court na woni judge no woni odi asem osisi asem no wo fie wudu ho awon so wo di bem dada yesu mu ye di bem
awurade yesu mu yɛde bɛm ɛno mu nti mo yɛmfa ho nyinaa ma no onyame wɔnyɛ sɛdeɛ na ebinom hu no sɛ wɔyɛ sɛn gyagye bi ase wɔfa dadeɛ na woyɛ biribi na wɔde abɔ pɛpɛpɛw ka mu bi ɛnte ase me nua koraa mɛde mfie 20 na bɛɛ wi ase bɔne maako sɛ da bia me bɔne baako a memfa sɛ da bia me bɔne baako 360 memfa 65 memfa sɛ 360 memfa 5 nkwa bi ngu so 360 times 60 years ɛyɛ sɛ mebɔne no nka mentumi nsoa nanso nam sɛ nyame yɛ bɔbrɛhufoɔ nti ne ɛkɔɛ no da wɔde kyɛ yɛ nti no yɛwɔ akwanya momeyɛ abiusu akwanya a yɛwɔ no wɔ nyame no mu no ɛnɛ ne nkwagyeɛ da hwɛ wo bra yie hwɛ w'adagyeɛ yie na me so nhwɛ me deɛ yie fa wo bra nhyɛ nyame nsa nyame wobɛsɔ mu na wɔhyira wo wayɛ wo yie jesus christ din mu nti amen moma yɛnsɔre nyɛ mmɔ mpaeɛ yɛn awurade yesu kristo ma na asɔre gyina w'anim yi obi a ɔbaa ha biara ɛwo dom nti ɛna ɔde no baa ha na meyɛ sure sɛ yɛbaa sɛ yɛbɛdi agorɔ yɛbaa sɛ yɛpɛ nsɛm ɔgyeɛ ɛna adom na nam so yɛ nyame mmɔborɔhufoɔ na apɛ sɛ yɛnsese adwene nti wama yɛn another chance yɛpaa kyɛ ɔkra bi a wasɔre ha yɛ a wɔsu frɛ wɔ wo mpa yɛnyɛ yɛ adwene awurade tɔkye nyinaa maako fa nkonkron tɔkye nyinaa maako ne nyame ɛsɛw gye yɛn yɛ paakyɛw gye yɛn yɛwura paakyɛw gye yɛn hu yɛn mmɔbɔ afei gye yɛn ne yɛ mma yɛmfe yɛ bra yɛmfe yɛ ano yɛmfe yɛ su yɛmfe yɛ biribiaa nhyɛ wo nsa yɛ ɛnka mu hwee na ɔnuyɛ sɛ yɛde ma wo a wo nyame wobɛgye no wohyira yɛn kɛseɛ paa ɛne onyam ka wo din na so nka ni fa hyira pɔn wo ma wo fa hyira pɔn wo ma jesus christ din mu nti amen paakyɛw mo ntena ase So deep for no
nsɛm nhyira. Ɛkenkan Psalm 20. Ɔse, may the Lord answer you in a day of trouble. May the name of the God of Jacob set you up on high and defend you. Send you help from his sanctuary and support you and strengthen you from Zion. Remember all your offerings and accept your sacrifice. May he grant you according to your heart desire and fulfill all your plans. We will triumph at your salvation and victory, and in the name of the Lord we will set up our banners. May the Lord fulfill all your petitions. Now I know the Lord saves his anointed. He answer him from his holy heaven with the saving strength of his right hand. Some trust and boast of chariots and some horses, but we trust and boast of the name of our Lord our God. They are bowed down and fallen, but we are risen and stand upright. May the Lord give victory. Let the King answer us when we call. Jesus Christ, Amen.